papa ifra me say kura ya na fo na ma me samina na me di dwale ntime mma na o se how atu nti no o di ebra na me nya o se bio na me se papa me nim na mo da ya papa ntime die eya achim kade na wo kan mpa cha hai okay na eja se na o se kenti eja me nya ba bi mfa me tinto me nya aduane a me din so sa abanya be boa ye wo ho no mo ha ye ndidi ene se me de ya me ko so pia water na me nya lole fe na me pajo apiete ho no edan na omusisi wo ya ma bi abusuafo Sompa Nkomo get results madam udini kra de say Janet mpacha Janet Nkansa mpacha what to say mpacha nyamia wa ba dia my ba ko e my dia na no to in fa fro bra obi abe wa do ye iti osejirina yadi yo awojirina sana yadi yo odi vongansa ya sana odi jidi ya dina juma odi vongansa ya meja no odi jidi ya dina juma awojirina sana yadi yampa awojirina yadi yo awojirina baba yadi yoda osejirina yadi yo awojirina baba yadi yoda odi vongansa ya meja no odi jidi ya dina juma odi vongansa ya meja no odi jidi ya dina juma awojirina baba yadi yoda ojidina yadi yo awojirina baba yadi yamba odi vongansa ya baba no odi jidi ya dina juma odi vongansa ya meja no odi jidi ya dina juma awojirina baba yadi yamba honey boko mane Odifu Joshua yo Joshua yo na ode na monto saaju no mpache holy Mr. Champion se ma be to what's your boko Afabi anya sedia Maje yes sir na no de wasem bai no kure ni wasem ni mu awereho na ye maami bi wa amanone on pese ebebodi din o se ye ma 30 million na fa bi koto matres ene wo na ase no na bibia tucha said I no so ma 12 million ti na de bia koto isam no na wa start nti eni 1 2 3 4 5 kwa so for Mexica 1 2 3 4 5 ya e twama e na brampa de amani pa crowd de buy 1 2 3 4 5 for my immunity 3,000 nti na de e wo ho no nti ye fra wo ma wo ba ya na chese eni edi asem na wo ka a kire ma mi o de buy asama meka chance nyami shrano no yene kasia na bisa te bi o shero te ho no era to nyamano etu kwa osofo no won frɛ o pacho de happy frɛ ni biem why mama pacho mate ye say he na wote pacho me da mi sister nche wo nkano aye madam Fonso me de ni mi sister ba ko pe ye say wa ko pe o ba bi e pacho mate ma na we bi betimi aha dan pacho kede ka o de ye o de start bibi kakra akra na ka wa pe o ba bi se de be ye nipa ho mfo ye na wo so anya te se de wo ni ba bi e biem pacho de bi o mani nyina no mko wu apiete no pacho ewi asiri na o fie sei pacho me 54 years woni kun so no wa wo foforo pacho na wo chima pacho me watwa pacho ewi asibonini na wo kun no no ofiri pacho no so ye kuro mu ni
Oba no penny no o say. Mpacho 22. Na ketwa na 18. Emra asem ni si wa piete no ne nkra no no mo we. Mpacho no mo hwe TV. Ade na eya nwumre. Mpacho ye anopa. Ekwa wi abrim. Eti mu wo mu fu sie wo. Mpacho won de me hu won but won papa de me kwa na ni mo che mienu na odafa. Uko e na uku mu achemienu. Mpacho Ni mu achemienu sei. Ni mo che mienu sei. Ni mu ti mienu. Mpacho Ena ne fada ha na ne fada ha. Mpacho Ena ne nkra ne we. Mpacho nkra de me hu won pon ka se. Me mabo rempo ni me fa mpo akosi. Besi ne. Mpacho Apiati wonu nsem si yo. It is some cranny who saw much as the winning. Mamma be who you say on the baby I want not in his sick as Mum one is sick as a pa. Pacha A two could you must see him away. The patch almost is so woman about. Hey, Jane, you go when it's what dear. O mammy and no. Cause what a ready best show. It would as good even Casasolin. My patch of a singing copy of Let's overcoy. What free different casa decided to go to a apostle. So, no dear, moon and I am your fool. And now a jagraja, a binio. Jagraja movements. Let me show you soon, sorry. And our church of Bassada. Before Church of Bassada. Church of Bassada, a binicade. And your Cobassade, and a 12 apostle. And a jagraja. Dear uncle, uncle, dear assemblies. Oh, yes. I jagraja saying a hobby or one cobe when come. And you're quite a year. Soon Solina now pay. And now come assemblies. Why, I solid a pb quawati. I found Jija. Never did show. Ebia no when you come, I made a baby answering and watch over. Hey, we are sitting in an abrampa. Tina de make us and fab, I won't tell be poor. Show him, mammy, one capi and shamo. Ne mammy, you 22 and 18. Dako, where Yanni Babori. O call Kuromuba and Kumwatinu. Utim so no one could do. Benching a discanama. Hey, happy at tea in some by you. Lydia and I. On your Bob as Yanko. Near the mammy is a cacoman. Mammy, this cannibal would see why than a sinacona. But channel is an men. You wish I know you can stay. No, we be sat in never at the end, never near. Oh, none of my was your way, your maker. Beside you. I may. Naja, one has only animal way. But in the most. He knows why you want troubles, you. I'm a wash out, so sound solid no quasao. No, they are solid na bibiani at 2 quarters of the fee. No more bunker for chain, no more you will say. I'll say by we, who shall do what to dream. A riding car, what's the amma? I mean, found Koduboko, Jay Suno. Na pass sorry, papa co. Found who shall radin sa. They riding a bit in your bow. They said, different kinds of way, dear. What's off here, you amma? Yo, what's off from his friends? After Yobo, but we did Nigeria. But you pray me as a Charlie. So you, that's a for Menacolo, from of Waffin. If you Menapolo, My lady, who do you know? Say a 1 year from of Waffin in Bonning and A woman. Bonning and Nakoda. Yeah, Menapolo. But you remember your mission. Oh, yeah, Cassie be Mokaya as I might have for you. A branch beer. Ye kuno, ya, mo, motion now for ye.
ya video ni yenya ya me hwe ono da hwe yo ama ono nyame nkoye ja akoto na unya sisala ni na nyame fa nkodu asudwe Osia omo me bra no die na nti me call e wa na mbisa say na ada na omo bie me bra na die ena omo say omo ba efiewura ho omo ni omo da mane ne bebo efiewura omo ni eje nkomo no na omo bisa say me bra ne die we nti omo ye say abranti abushafo ye kumi ono hye white a o say yo obi ba abranti kama say ene ye ku no da fom ho basasa ono hye white e cardigan out ogina ma o say yo yankasa nti omo ye say efiewura ne ka say me bra no onni ne dan ne key ne bi nti no mo ko he say dan no what mu ana wa antum according to omo no omo say omo bie dan no first door no na ye friend say key is main gate no abusuan for case ye abrantie woni dem anumire ni TV si so won ka bi shem ene ye sigama wo yo bi ototo gold ne ye be friend say so obi so obeto gold wo koya wa ma ye hu ya ne se yakunu basada ho ne enya ne ntie ne bra na wo de asem ne bae na se wo manyam titie bi yankwa wo mane so. Hello Abraham. Hello mommy. Good afternoon. Good afternoon mama. Na mo hote say Ihu adum na ho so erade kra ye ho so ye ho ye say mo bra mo sie na na but da be betie no 22nd of this month. What does so sha fridge mu But yo na development be na apie tisi ane akosi ne se omate nipa mienu ya chire nipa mienu omotere 4 kra but nipa mienu de ba akoto me bra ne Android phone eno ono so de command girl wo bra na wawuo ne phone wo mo obi atọ de akoma ne girl oh okay and but first suspect na omote ne ye na danfo na omofra ne yawo wo bra na danfo pa dia wo di number dia ye frɛ no na na me patro ai na wo hunu ba bi odi asɛm ne fefa no me patro ai ya san chi sa yawo no me patro ai e da na omoche no me ko ekro no so initially asɛm ni si ye no nti me ankasa me interrogate no nim sɛ eye minia per police so intelligence no me de recording na ema wo mo ho no omudi atire nti omudi atire no mpokwate no no me realize omuhu sɛ me bra ne yam phone ewo no ho wo bra ne yam phone na ekura no akodi ya wo ne ho mpatro an hey it's a development aba no development aba no omo ese omo to aso omo ko MTN ne ade akoto aso akohwe ne akosie mpatro an yo nti this month na mo be sie wo mpatro an yo erade nka mo yenso ye wachire de beto fom bia fama yen ne mfama hwefo ne atiefo no why mama mpatro yo da masinso be yenso ye das ewiase ni enamfo sam chese na de wadanfo kra na abrampa na oku wo oku agye unsam sika ofo wajapade wotu nsa na danfo na allegedly ono be frɛ ne pie ye o na wakoton na mankrofo ne phone on say yakohu ni baby case number 1 Hega Sego
Mami, asemo transe, sister transe. Tina say, ah. Edi asemo ni. Hega say go no free buy. Afrancho. Why no obo ni kwadu? Big say. Sexy big say. Edi no. Big say. Ono so afrancho. Madam, obey show is why your Bible cry be focus your casa precaution up ni bodia. Pede. Bible. Go answer the man so mami. Bible. Edi asem na odenam. But you Saturday when 2 weeks. Dia ono no se obi atente cha to mami. Se sa case we huma ye ni wani masole pie mi ni case. What ya samu beto obi so allegedly say me friend pa no ka kire me say ni ote won wo hunanim tu ontimi nya asem ni ntuma person kire say obi adi uba bone na wo de pa no me me ka to ya yinanim ontimi a on shall ko ni any case before yinanim because so the asem beto obi so e bebe obi ko adu me ka ta wanim na me friend pa no ofo so no bi sam say the oto no nim na e di asem me ka aya no mo ka se edi agora na obi aye wo pa bone e fo so be ne wo ba na wo ba no wait, what proud be? Mommy. What The good dominion. You, Fanfato Bible. Bodi, I am me. Hegasegu. Mikra Bible. Sasama me became. Sasama became. Trodo. Minutro. When I'm a boy. Oh, yeah, you babone. Cause me friend on the panel intelligent. Obetina catch him say Nipana, what's your minimum? Because what can you do? You to me or the assembly to me soon. It is a when you are pretty, you will. Nasi or no shiny picture. You got to so no be a trium. Papa, Cassa. But you said today, when 2 weeks, me afraid you may have a red pack or I hear frozen. I have Franco Bronco, a guest house to go. Red pack. Until my drew on me, you feel me. Now, my banners to a boo. Bema, 10 years. Okay. And I say yes, and demon no so dimagine. Take a crown of many, no me frame and answer me, baby, you. Timmy Dican with you. Timmy Tremachina, crown my, may not brand natch and agent on Tim. Me might be Sabia will be sent and none again. Abba. Bra. Intimate do not say bra. Jammy Benum no messing and could amuse me. Bran woon, minimum by me area, ha. Jammy Benum no messing and coffee. I call no banams. I mean, me banner over Tiame. Ah, the baby may better than kind. And I jay me coffee and I'm quite identity. I can't share me 10-11 more. Me men and another man. Obey this a brand into Jesus. What to do so good? No one can't share me now. Mr. Branatin. So she gnome so yet. Ah, I want to copy with dear man or ray. See, I did change me too. One to us one go to me, Kodama, dear chin. Not the answer, me who baby or honor way. Ah, okay. See, one upon me, Fry, I be and I make me catch her no see where dear. Can be seen quick case near Betchinos when you please us him. A whom, my dear. Not the crowd, dear, one see. Now, Bano. And mentia I made in our barn because may I also have much. What was Sabran? Maybe Sabran or see I want tea is also my sister and I made a Yasamel Cocachan or so we must confirm what Tunto Shogu me venenum. Maybe also 10 years or now, maybe some or see what say. I don't want for Cranama. Or what tray or what. What so? Obani said DNT and Papa think the Shogun. Or see I or so I to say you need your who will be an Oshanko. Sani pay or think intimidate commission. Me there was some who are not by Sean continue me man auction me and son. Sad as over hospital quite love. Me say Yari and tell me how one not to soon or too good reason crona or too good and numa. I can't say Madame no. Madame I be in my friends. Hey, Nana Brampadia never be as Bachelor. What do I have been someone and I'm one or shankum? Ada what's your son? One tell sorry, I sent my mess for Baba. I mean, and what she was Laguno so until
no na bra panyana and what you see see about it Esham Komko Titin Tashogun performance and you almost my channel is where they open the phone 70 minutes me and your papa said our papa saw the new Kusman quiet on them on Janam de Abaha Senti a free and send them the Abba. Where dear mammy when you're summer as so do want grow so all money to me say ya dear so and I made you know so I are you so near you madame and no. Menagususana diachi. Hey, Obiba. But sister, how you mistake? Also, would you answer to me, Cacochamba? I didn't must have your very sad. Maybe you feel me until I see me a quart me papa. And they don't sad your way. And my bass and Abraham put a proper. And when I come how much is what could do? Who comes through here? No. Nabraba. My lady. I'm leaving the Omacasa Maybe. Sir. My mom is from Italian Bazzi. Or ya dear man, 90 more. I won't cry. Now, may banner, your father, Mancassi road. Nabraba. And need the Miana. Makes me Sakura when you pass. Nay, I have if you be a driver. Missy. What's it? Mommy had them say, me to me quiet. Messi. What people see me here cocoa in a duck with Nandu who know. Poor moon. Now, Rampa. Now, I treat them. Cocoa nas never from my. We and me have got you for me bagging. Not team. Me am who ye come. Let me see. I feel about us if you frank it in kitty. Yes, it's in my car, neighbor. I'll put my mammy. Why you police me? Oh, original. Mommy, so what out? Oh, you make the church. But your mamma, Mr. IBJ friend on a panel. Or say on Tinto Sung, me benenum to me, Pamimodria, and I say, baby, didn't host Canady. Who by Jim Hosk? I be your friend, my. Yes, what's up? Ocasa TikTok on a van. When So TikTok, they will TikTok. But also, the film I do Jeffrey, you have such a Sompa TV, Sompa FM, Kumasi. Sompa FM, okay. Yeah. And I paid them a friend about call. Mammy be a buying chair. Now, that's my dying. Nothing, they said, so we are software. What's the software? But to what's in the team, we are over Tennessee. And I'm not saying, I say, on any bedroom, oh, baby, I'm saying, a preaching. I also on any bedroom more, a quite of coffee. And now, the Bajina na Krana report say what in Tessia Gunenum. A Krana report say not in Tessia Gunenum. Emma on Tina Wasi. And now, what they are 7 about a die, Sabby, yes, in Tibacco for us. Tina was a fro, Tonsa fro. Na Yenu Ishia, near Sha 7 a moon cray womb, paint. But the Akrana can I cray. Then of course, honestly, I don't know travel about your measurement on us. With a measurement Sampanas. I'm not quite a sister who me. Okay. I know swimming in the cool Anna, the boy for the idea, and I'm sister. I don't open my swam me and Nadia Napas way. About a minute, we really company. Let me do for that. Also, okay, was me. That's it. What I was saying, Martin to do, but now, not politics account again, the old council. Now, I was winning me. I'm saying, oh, number of Crown, we have a Jimmy number. The winning Papani. But I said, so that catch will be sister be now only if you say. Young hospital, said, yeah, I live in Martin. I think that's what we mean. Baby, I'm a one. Kadaji, Chokata Baba. Baby, I'm a one.
me do for that. So me do that. Hello, big say. My man. Yeah, Katachi, my. Na don't say them one. Obi dum bia na what say? Confunia. There be big say. Na one. Oh, adai. My sister baby kata. I don't say what them. Hello. Me jirafu. Big say ni ana. I don't know na kasare. Ah, your friend Oheneni ni me kasa o Sompa TV so. Ah, okay. Na ho ye. Mbacho mama oba bia no ho. Yo na mama nso ho te say. Mbacho o ni na ho ye ntiraba. O so ho ye. Me ho ye pa me wura. Hey, ele papa bi afra me. Hey, oberi be so obu bani mate. Wa jini na. Aya temu. Yo big say any. Bye ma ambe me to jirafu. Yo mbacho ni wada roma. Oba no na e de na asem na ba na me nyini. And I'm saying, na wabana. Ah, because I'm going to be as you. This is the beginning of the because I say what in the to the banu. Or not, can I ask it? May frewiti. My campus, I may yet me that's it. Campus watching our banner. Yes, only a mammy near Aqualani near. Na ye ready. Ye be huni pumesi ble why. Miss Ron say wo mama ye sofo kese. What I catch you? Ah, na de nya Ghana ha ne eti. I don't bet yesterday too. I don't remember anything. Na say wo de nkeka ye be keka wo mama adwuma. Debut okay. Miss Ron watch. Ochina e be ho ani. I jump it. You be say you me try do. Ah, nti e be ho ani. Na pa ba. Yo, yeah that's it. Baba. Mati big say, you be ho ani, my be. Ah, catch him mama say. More for me give the pizza. Yo, Mati. Yeah that's 7 or yo, any if you any be me say champion. So mama me dance me chia etiefo ne ahwefo nyina. So mama say Ghana ya tie. Ensem bi esi a wodwuru ho a wonti ase. Say ebe ye den na sabi obi aya so oni ne kura wuni ne because so onye wadamfo. Na wone ne ma ekro na sabi bibi nti wadi kana ne medi na chie na watimi stop no sa no. Oh enema no say no de ya na enta ensi enti esi a na ye de adwene bebre abaso eba ne sana na ye de adwene bebre e fa ho e kire say ya na intense sabio enipa enum de enema bebre wo mu so person ye test and do bi ya de bi ne even DNA ya de nyina eye wonum na sabio asin so ye didi so ye ka tumu emu kaka ensem bebrebe akura su kono ma 10 years owura yi a me hu no be 40 plus na so mpa se wotimi tuntasuo right ben wo adwen ben ne wo ni tirim e de na ode akwada no esunsumu wo pese ode ye we ne ma adwen bebre e ba ye tirim enti so mama we nya asem esi eja na latrasa because wo emu bia ya anti sa ne excuse me to say ne bia na adwen ne so na nya dia because ade wo ya wa ye ne dia ye nyai emanenka huhu mu fam no se wo se akoda no o se de na ode ma no o tumi bi na ode ma no o ne nyina se ye hu enti owura no oni right se obeye sade no enti se wa prince chira obeba se ya oba ne omu bia no so fa me na ye de na kameda se yo obaya ma we de se kwanhia petewu na oba tan ne oba wo ko baabi chese wo yefunu krampo wo yem sanfre na obi a ote fa ne sempotemu ho atimi aso akwada ba akonsa de na gina ho wan hunu asem kro ka kire no timi ahwe nyame anim ate de hwe onse so ba krampo wo a eya ne yem hihye yen ewo nipa a wo bedware akwara because empanyifo ta aka se obi wotimi tintasu okura eto akwara na num na akwara no hyebre ne ade nyina akwa akosa enti papa komhyeni
ade a woye question mark kese pa ewo ho kro bi so kra nkasa mre wo se ya chew ye be chew kra ansa ne yetie wa no asem so wo hu enso so mitie ne nkasa yem no sane oye na ade na em se ni mora wo soro we o higher hopes enti no wagye atum so obebei omra na asem wei kwan ye be fa so a ahoto ene asumdwe eno nkwa ne ade a ehia abatan so ye ma ye ni nkwa ye ma ho wo ma no wutu amomu ntiam emma ba ku mbedi animu mo obi nkodi a kire mbe ye hwe diomachi na wafa wade ekofie boko na Ghana no de aye no na no nam siminya akra nka mekọ akọpe Ethiopia ba bi kra akọtena because they Ghana ne ye no te hokra na ayem hihyew ebia ne asem kese a anantia ba betu ye mfie anti krache yesro nyame adom o chena sane ya waka no ma ne nya ho na bra na asem ni bechirechirim na ye mpa no po mesibre ma me da ase. Okay na abrampa lady me da ase pi nyame hira my lady edin ka won say wotinta so go bi so kra prosity me chew na obetia to obi anum my lady hwe ade a efiri wonum a wo tie gu enye se obi ntinta so kwa wo obetia gu na se unhia se beko umu ntina atia gu na wo tie gu obi anum no my lady ya de ben ene wo so honhom sem ben na wo pese my lady hwe mama nka bibi nkire wo mu a ye o mu sori o mu ye o mu asofo sem no da bia me kanifia ha se nyame mfre wa enkofre wo krachi ye hwe na ye odede aso ya ade egu ni komi maladi asofo bebre se gu mu komi boa eno ye frɛ ne se kra ni din no prayer mantle suwahu ye de bompaye eti krachi na so ye odifo prekope ano oye D4 ba D4 ba de bia wura no ano nam a wodi se maladi wo so se twaloto suwahu o tikio su twaloto ana we egu ni kom se D4 he krachi ne mpen wo asem a se de waka no ma ne sa me da bia me ka wo me se na Abraham pade asofo onye sofo kra na se wa me ahunu se enkom hye no wom krachi brane be kira deport anti otinta so gu akra na num maladi etimi sisa nipa hyebre obetima sa akra ne daache se nye yade mpo na akra ne daache bia wonim obi otisi se nye beye no wo a na se de so no so no eti wo hunu akra no daache ana wo se no maladi krachi no ba bi owo bia afrancho Oheneni nsem bia okeka ana opeso odi meji scanner ene nsem bebrebe a okeka no maladi sa adwene no munya obedure mbeda ho o mekanya nsasem enkire wa akra we asem no ye no ane se na me muti wonom na mafa bible muti be kai kakra bia na munyina mo frem wadifo ne asofo enam esisi nkrofo eji nkrofo ade se ba bia duro ni se akoda ne pese utumi na wo so no ebi ba no so akra 10 years na akra ne ede hu so wo hye akra 10 years maladi ebisa wo za na wo ka kire wo se utumi a wo no me pese bi bam edi atumi na wo so maladi na da bi abram pa akola ne so yede hu se papa ne hye ma eno ne ni asem no wo se akola ne ka chense de ena nti wo ye ne de na so wo so nka maladi kachi na de a wo ye no se wo tinta su atu obi edi na wo gi afiri akoda ne wo enu ni yedi ka bisa ho na se nefo enya adwuma bedru ba bi no na ekofa asem aba na kachi ba twesi kan wo fie afa na niam ensem fata anu wo be maladi menka bibi nkyira bata na sabro ma wo mu wo ho no ya makwan maladi ba bia wo ba nam bia no e wo se wo hunu so ko class a hwesu se e 12 no wapon kofa ne bra fie se wie mo e hye kolai na mu se ya maladi bag bobo ya chi na bo kura won suwan mami jani dabia wo ye furu efrem unkotwe kwa ne mfa ne nko enipa uzu nim no area ho si wo ye papa so anya bone akoda 10 years otimini papa we di nkomo mane yi ne ba no no ne gina di nkomo ya fe na abegina se na dabi omudi machi omudi wachi anka wantwe na mfa na nko awofo mu hwe ni ye na sabi maladi enipa na me nyina ne enipa obi onu be kasa se nipa na so na honhom atini mu ana so no ode nam no enya agudie akoda no se maladi ya ni amre se de maame ya ni abria akoda no ne daache no enya papa utimi ntinta suo emfiri wanum emu obi anum emfa hu ni se me de menya hwe no aka ni tra se menya hwe maladi honhom sem wom honam so ebebem prosi betimi asa china ka ho utimi ntinta suo emu obi so anana num emfa hu ni ene na masase su ni di maladi kat ne mra no mra mekire ni diem
ɛmfa nkyerɛ yɛn ɛwɔ Sompa fidi kɛseɛ so ɛsɛ asɛm a ɔde ato no so no ɛnyɛ asɛm a ɛyɛ bayera aberewa ɛkɔ akɔdwo etu wɔn hwɛ ne yie na sɛ ɔso obedi sɔfo ne deɛ ɔnni ne firikyɛm ɔnhwɛ n'ano kasa yi sɛ ɔn so wɔgyimi ana sɛsie no nyɛ sɛ invite wa ɛnka nsɛm bebree ɛna ɛbɛfiri yɛnum aba ɛyɛ afrantwo hɔ nanso sɛdeɛ ɔso bɛba ne nti no bronko afrantwo bronko hɔ no na sɛ wo so bɛba nti no maame atɛnideɛ ne yɛabɔ ne bɛn yɛde atwere dan ɛtina yɛbɛsane saa ɛbɛdɛ na yɛabɔ ne yɛde bi akyerɛ saa krakye no a wɔte ɛyɛ afrantwo bronko sɛ wɔyɛ sɔfo pani adeɛ gu kom ana wohyɛ nkɔm maladi wei mu na ɛsisi nkurɔfoɔ no ohu a na waka wasum asɛm bi titiri ɛma waka na sum asɛm na sɛ ne nyame ano no mohwɛ yie na afe no ɛkɔ awieyɛ na nipa bi nam sɛ yɛ na ɔmu sisi nkurɔfoɔ na ɔmu gye nkurɔfoɔ agyapadeɛ ɛfiri wɔn nsɛm maladi hwɛ o mesi sesesi ya nia mmere akra ne daakye no ɛhɛ da nyɛ papa maladi ani breba break bia ni baabi ha o ti ya wo mle maladi wadawro ma wunti ya me mmere ya enya baabi maladi no wa fe ya enya baabi no na brampa de ni ma de kra wo je eni we de bronyini be ni Davido ya grace ya na bewe no ena ewe no eni bi ma ebusua nyina se na wodi na wodai wosere wosuru nhira ne nkwatenten de man birthday nkoma ya Portia Techiwa Oheneni fan club Amsterdam Obahima oda no ya maame Patricia Ekweje wa ne banie ai ono so Oheneni fan club Amsterdam Odina wodanra ya manu belated birthday se rade enyini fri adrumu enko adrumu Claudia Adwoa Sechiwa Oko School of Christ the King of Kings International School fi wo maame no papa ene anti kukua ya kukua busuafo ni bia hey watch e wonyina la wa mighty Claudia ayo aunt yo won te da hunye yo erade nko hwai yo ena enko ya we nso ye cherry kofi boache efring ewo won crying Kevin benchire ya na Kevin trimifu ye Kevin mu de benchire ya na trimifu ye benchire nso ba na nse de bia wo ba akwaje foforo ba me haye why ya echa ofori ata de atakra ene wodi na woda esre woso nhia ne kwatente de mano Jackie tietia marketing wono ene ewehye no erade nhira obi bia ene wodi wa woda eda mo ase enya ado case number 2 Sarah Eswa de kaku yo Sarah Eswa kakum we complainant one obon kwadu Sylvester de midi ewie we de vonzemafo un ye zoro pare un ye zoro le ko odanko ma abafefe blacky o say ai no fefe ya o say address o ya baba Sarah je say Mampa chamia oba mi show iso am Bible Quran na bibi focus ya kasa prekoshira bodu ya ne cross pede ya me pe every focus ba opa bi focus ya ani shana I see pija why okay bodin ya me Sarah bodin me Sarah Asua Kaku ma woni so mikura snap mikura bodua sasa me beken mikura trodo mi nitro pia order mam Sarah asembe na dia beda ma me talk show yanko Mampa che mama de me kwa aware ba mama no yo bi awa kom ena wo ye step child
na ma me do ko akọware be ma fufu okay ba ma me okono ase Mr. Father no wa wale ama wa wo ba ne yele no ni ho o baby fufuro enti odome kwa awale no so ma me no so akọta awade so ba chan enti odome ko e na odome ko e no ase fi o mo mpene awale no so na ma me so bibi kakra bi ana ne buafu na o ka se eni awale no waja but before no di kan koje quick loan for sikanibi ansa na oba abeko ama skano ase na ye 2000 plus mami excuse kakra tena na mami ya ne wanya Louis Vuitton bag se Gucci ontena na me ansa wo ya kraboni wo ansa wo ya kraboni hey Lydia anopa na bla na fe na wo ba Mampa cho na ye kan ka be ye frɛ wo soa wo se o ka se boaboa ho na bra enye ne hey wo ya kraboni o madam na go sia ne wadwuma no we pacho so ai wamba o ye adwuma o so o ma magiska no o ye adwuma to se da be no be ba o so o china ani ekwe o china na one na ba why pacho you face kanema o china na one na ba hey akwasua Lydia na unu abe na yesu awu no yesu unu abi awu nti ko kroma yi enu wan wo fa wa ko ti awo kwa ben anu wanya be ma wo fra o twiwo bibi adam kama o chena momla ntem why na ko start adwuma no why no baba you aba fefe Sarah what's aye bibi nwura oso wo maame de wo ko aware pachan na wo maame na wale na okọ no be ma ne sa wo ne yere ba no ni wa se omu ye jai ba no mu wo kakla ina ti die yen wo fa ho be ba mami e ka se anka o ja wale no person no me ko o ja wo papa no no ne me ko ono ko he o de me ko ni kulu baby e free ba wale no ba me so anka ban na anka wo se me wo SHS2 ba mami bibi kakla bia ontua me kan bi my school fees na otua half no oja half yes and so I actually exams no ma pam me be fie na be ka chle mami akwa na odi do ma tem no ma sa ke me o mami kwa na akodi die teacher for na tem embo trinko isi wasa ya ade na teacher for na pam intino anka ban na anka mo SHS2 ena mensumi obi am no ade kakla intino ba cha intino me call Mr. Father ono so no pema asem ema me ba be jawale no ka se on pese me school no be ye bia no pese o hwe me school ena me ka se yo ene sade mate inti ye ohona na anche bia ye ba be chulo me ending mo ye ba be chulo bi si no na me call classes enumle ye pon be for ni ye me ba na ye point no in our testing message say open me no person meeting Mr. Father I see Boko my lady Boko what the message in ba me phone me drew KJT no mu wi ai as a bit footy 80c am na yela o ka say papa ni se obehwe no no e dia nam kan dia nam ye na wo maame no sata na maame wa wade na se no na wo te na me Mr. Father nje tu maame ko ja wo fie ho ba chan any Mr. Father ni tena fie ho ba chan into your cancel and no send you message say wo pe and I'm cancel me was 17 okay say and I'm cancel that be me into your hona me o me teacher bi no pema sempa into no me the message ni chile no so ye sofo but before papa no ba be se me pe no me the cancel da na I say Mr. Father no ne mada ba man kan chilo bia
nti message or send message na me de chile me teacher no said I any message na kwa akohia nti me call fie ba me call ye no ankasa kan wo call fie no and what say na no ba o kan say o kan so pemi o person no metina and am ka said dabi nti me ho na asa ato ne so wa yesta bi na o ka se obo a odidi agro and am bisan say nti odidi agro ade nti na wan pe obi for floor number am fan test me enu mom na nka metumi ayi ano sa an na dabi ena nti ho na ase eto ne so san ono jai me hwe ewom kakra me se me ka che ne se ekom de me ano se ono akwa guarantee am ankofo nti no oniska na de na be papa ase bi onyo papa o ma me ne de kwa awale o ma me ne ko na wo ti fie o man pa che me ase na mpese me ko school me papa ngasa no oba abeji me mama oba abeji me ye tu nti oba abeji ye no mama si on fa me ma no nti on pe me no ma hwe ofio ama se na wo papa na nkasa no no wo fa he o kuma se ase wo papa wo kuma se ha man pa chan Monday no kula e na bebrebe no nko papa ne ho ma ko ma ne yele no si ne yele na na ka se me bla o ba me ko ye no o se meninity enim se a nurse le se obehwe me school ne se mfiri wa na aka kire ne baba ne se ontumi nhwe obi ba nka ne de ho na wasan I say you too or hwe why obi ba ne hwan like me dia samba no wa na eko nwona ya wo papa no wo kuma se no wo kwa no wa so ontumi nhwe obi ba nka ho enye me papa ne kan ne yele no me papa na I say ne yele ne se opema nti no na wo papa na nka so e da adwuma Oton draw fast TV mani in the health center e yo papa dia ba chan e na wo ne wo papa yire no se ono ontimi nhwe obi bank na se wo ni obi ba no me ma otirinko ba chan e to ontimi nhwe wo nka ne ba ho ono wo papa na wo ama wo 3 oh wo na wo ye pani chance ankra no ba chan ka se enti no ase wan kan chile me ensi menim se wontumi nhwe ba o ka chile ne baba no ne baba no so ase me call no pema ase nti Saturday no me ko yi meeting na mama ne hu no ka se ale nti na maba ho no me papa ne jeje me so se o di me ka che me papa se meeting na fu nti o mama ska na me ko yi ye urade ma opia wo ni ba na wo mani ska ko yi ni tini kra ye problem e ma bi no kasa ba ya fefe nti me ko yi meeting no hu na ne bufu ye na o sha se o di kan ne me papa ku woden Saturday no ma ska ko yuti na me nua ne nketo ano mutiri kra fu no mo nyi o mutie nti no ne baba na ka chile me sa asema ne mama akane se won to me hwe me school me so me person me ko school no now you dey course but I feel na me we GHS na we say your result number anya ma ya okay nti no ne baba na ka chile me Saturday sa no ena ne mama na nkasa ka se adenti na ma wie school no mi wie school wona man ko pa adwuma bi anye se miti fie sana emwo ena me se me kura medical court na obi nchen o keep ba me ko ye no me na yesusu anu ye kota me o 30 minim nua be ma ye kota na obi nchen ma 13 years yesu kube 100 at the floor people ni adenti aka me chi dompene ye me ya metumi nsu ahwe we asin akora ne maame ne papa nwuye wote ne ba bia makofo na ba saase so wabeda ne slave trade nti me ko cape no ase me mani ma so na ade nti aka me mu ena me ka che maame ne se adwuma no me ntumi nti o ma me mbla ena me san ba nzi ma so beta be hwan krom eh you have been that krom azuka na ade me to mante eh bi da wa jini nya so bi my lady nti me san free cape was san ba ehon ena me friend me papa say me mu na ye me adodo nti omnye na omompa drum fanya me friend no say me maame enyo ba nka so ware no wonu ne ho say ode ne ho ka me maame ena ehon na mai ehon na shi me anka me bi san say alent na onim sa na okofa me maame ba man kan chile no
ɛna me gya yɛ ɛwɔ me mu saa ade no so awoba wedam de we ayɛ no awoba na me mu na yɛ me ya me kan sa Mr. Faransi obekwa akoye maduro ono so fiti saa time na ogya me hwɛ nti o ka so pe wa wampene no wankasa me ho ɛna but mama ebi tena na de be ne nsɛm no ba bi ɔde na mo me de me hu atim na chi ehu anim ɔbaba tena na papa we mra wai na dwendwe wasɛm no na me de me hu di ɔpɛ chi mama medasna meda ahwefo ne atiefo yede ase encha kese fli ABA Herbal Clinic asoye edibro bibiara osofo ata osofo abrante osofo rasta buno ni Dr. Kunina na wiase nyina agena tum na yensi ni form na asan menyan kita hodie yede ABM no ba bibiala wo bia onua o ma be papa oyonko nonso ntweme kasamfonyina ne pefra so Herbal na ne chefe wonso ne nsanye de benka shane so se doma hinkro ena aso ekese en ewo ye wo benada jom apia kubi coastal na chire hope en ye wo saa so na obekumase ye wo kwada so edwinase market na chi hwa en ye wo wono mo afone ne mpatamu no okwada ne ye wo da bia metrase wo eye Genesis FM ewo afogo so saa so na baabia ni efiada bia adehye FM premises hwa edise wo kumase ne mpatamu a na de wani a chire kumase kwada so edwinase market na chi hwa ehwa na ye wo uwo so fly pampa so G runabout bantima odi obefo agrek enzimaka sa ofo agrek enzimaka na kachire mate ni se ubesi wodwinase market hwa na babia ni frafo ni school ni yede ewo no unya sina ubusa se ope APA doctor na wohwe ni na akra de obeyede ebeba eti babi biala wo a woteme nka babi biala utieme bomodi netu anamo na yede ebra saso na mo a mowo eye Central Region obuasefo ni nyina amoba no udru Santase runabout anase Star Junction also Texas wo hwa yede eye adwuma edise owo Santase runabout odi ofu taxi akachire no se obedwinase obesi wo market hwa anase ope ABA doctor na wohwe ni no omodo obeyede ebeba hyene nsoma me se ye adwuma firi juada ekopem memenda kwasiada nko na enye de yenye adwuma ejuada ekopem memenda kwasiada nko na yenye adwuma anopa no nsia ekopem anwumle no nsia ediba bibiala uwo bia bomodi netu na mo na yede ebra na hyene se ABA Herbal Clinic ye na yama edom no ehunu tumi ni ahoden a wo ye nubra ne hahama yede emu da bia mekase yede kwaye bletu ma yede abafie yede nubra ne hama enkohini ni abna no aba yede edi enjuma yema adasa ehunu tumi ni ahoden atwede ampo nyankopon wodi wura ye nubra ne hahama yede emu edise ne opa bibiduro kroje na opa bibiduro bibia emfremu a ABA Herbal Clinic aso ye nko na wonzaba yede ebekabi ebisa aso ye honi aso ye awoba yema o tablet yema capsules yema syrup bia eye nubra ne hahama ene edi enjuma ewose ye ma wo ensu adura ye ya ye di nubra no e ma ya kiro de wade bekwa kogusu wakose ndi do wakono awade ayede anom senya saso a enua na ne yesi aye ne powder aye ni sam a wode kwa kofra aduane ayede edie koko na abedi a wodi bi agum enkonya wodi bi ayede agum aduro na abefentirima fa mojem ebetire nima beye mu adwuma ebepetire nima kumtire nim kro na ba ni so ba horo so ma ni na yede atia ensunsanso bi anyede emaso na ekwa ensanyede emmepiem ebabi biala wo sayade na ye okrankro wodi achinchina wonya no aduro wachinchina bre wabama yede ebua tumirika na ni ABA Herbal Clinic na enimi menyankita wodi na Awurade farms no onyede omwa dabia meka mesi maba ma wapomuden mabasa obenya ahoden mabasa obetena seyede ache ena mabasa yade na ada oso yade na atena oso na wodi achinchina wonya no aduro no Awurade befam so yi sa yade na afiri hode ayede edi ama edua bia wuwo bia bomode na yede ebra ene adanse na hyase de eba bebre yedi adanse ne se yedi adanse se opese won saka adanse ne bi na hunu bia tumirika na ni ABA Herbal Clinic enyen kitahudie na Awurade mfams no onye de omwa ABA Herbal sede da meka ne yade a meye ho adwuma edoso yie pa na enam se mawedele wo ani ehwemu nti ne ebomidi ane ade ani na tato ne nyina ne se wie yebremu menam de bibiduro A2 ani flase
ɛwɔ abra me nye operation me nso ahweniwa me mfedo so nyɛ de engu wani ne so me ma waduro no amade akɔfra aduane yɛ de adi koko na abedi a wodi bi agum enkwan a wodi bi yɛ de agum aduro ne fantirima fa mogyam ɛbɛtire no ma bɛyɛ mu adwuma ɛbɛpɛtire no ma kumtire no mkuro na abɛn ni so abɛworo so ma ani na yɛ de atia ɛkwa ɛnyɛ de ɛma biem ɛde sɛ wani no so yɛ owisiwisi ɛyɛ okantan ɛyɛ okusu ɛyɛ okabisi ɛyɛ osɛdeɛ ntentan wɔ so no anɔpa awia nwumre wani no so yɛ ofita sɛdeɛ ɛbɔ asie na tumirika na ni APA Herbal Clinic enya nkitahodie na awurade nyankopɔn ɛmfam so na yaresa ne fa ahodie nyɛ dɛ enya wodia sɛ yɛ glaucoma cataract ɛtɛ usutu anamɔ na bra wani ni yakwa no operation na yade na sa babiem bɔmɔde na yɛdɛ ɛbra tie nie ebia wodia ne yɛ hypertension ɛyɛ mogyabroso ɛna ɛhaw saa so na wɔn so diabetes asikyire yadeɛ ɛna ɛhaw ɛyɛ stroke ɛna aka wato otu ase ɛna ɛtwe wayɛ nnura ɛkɔ he bae ahotɔ na nyɛ dɛ ɛma ABA Herbal memonya ho ntiaseɛ sɛ yadeɛ yɛ mogyam yadeɛ no sɛ wɔanya aduru bɛyɛ mogyam wɔ adwuma bibie no ho abɛyɛ na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ meka ne sɛ pressure ɛyɛ adeɛ a ɛha bebree ama nipa bebree na sɛ bika fra kyɛ yadeɛ ahodoɔ ne yadeɛ kukudama ɛne bebree na akɔ ɛnkɔ na aba bɛtenatena nipadua ne yɛ dɛ emu saa so na diabetes so saa ɛnɛ asitire yadeɛ ama bebree na ɛbrɛ bebree na abama bu bebree na ayɛ dɛ aka dɛ saa yadeɛ wie mu yɛ yadeɛ bi a ɛyɛ mogya mu yadeɛ asitire yadeɛ no koraa yɛ dɛ bi a meka sɛ ɛmmoa ɛna ɛyɛ dɛ ɛwom saa na deɛ ɛti sɛ wɔanyɛ aduro bɛtumi ayɛ ɛmogya no mu adwuma na nipadua no mu adwuma a bibia no ho abɛyɛ na ama na ayɛ dɛ ayɛyi nti ama nipa bebree na ɛsɔfa afiri yɛ diabetes asikyire yadeɛ ho saa so na hypertension pressure yi mogyaborosoɔ no yɛ dɛ ɛho ɛdi baabi biara a wo a wɔhwɛ me baabi biara a wotie me sɛ yɛ hypertension na anaasɛ diabetes a bɔmmɔden na yɛ dɛ ɛbra ABA Herbal dabi a meka me si nipadua no yɛ mogya ne nsuo na ɛdi afurusane tie nie paa na ne nyina bɛkɔ ba entirim na yɛ dɛ ɛnenam na entiri ne mu sisi na emogya ne nsuo ne entimi nkɔma sɛ deɛ wɔsɛ ɛkɔba ɛyɛ de akoma ne bɛyɛ dɛ ɛbɛka sɛ akoma ne ka wɔntiriti ɛne yɛ abrɛboɔ no so bɛyɛ dɛ ɛbɛka brɛboɔ ne bɛka no na wɔsa ne ɛyɛ wahera no so yɛ dɛ ɛba bɛyɛ dɛ abɛka ɛdi sɛ ɛba ne sɛ nipadua ne bɛyɛ weak ahoɔden ankasa nyɛ dɛ ɛmɛ nipadua nim ɛdi sɛ wɔanya aduro bɛtumi ayɛ mogya ne mu yɛ dɛ adwuma ɛbɛsiesie nipadua no ama ahoɔden abam ntiri no emu abiebie ama nsuo ne mogya ne timi akɔ aba sɛ dɛ wɔsɛ ɛkɔba nipadua ne bɛyɛ dɛ ɛbɛbrɛ ɛno na ABA Herbal Clinic ɔsɔfo ata ɔsɔfo aberanteɛ ɔsɔfo rasta ɛnɛm aba a mede enubra ne hama nkohini ne abena mede mu akɔhyɛ ndido wawo kɔno ayɛ dɛ anom ɛba bɛyɛ nipadua no mu adwuma bɛsiesie nipadua no ama ahoɔden ayɛ dɛ abam ɛdi sɛ wotie me na yɛ hypertension ɛyɛ diabetes even though stroke ɛna aka wato a bɔmmɔden ne bra stroke ahodoɔ no nyinaa obi wɔ hɔ a wɔda fam tim wɔntimi nyɛ dɛ ɛnka ne ho wɔntimi nyɛ ne ho hwee obi so stroke no ne fa na ayɛ dɛ asɔ ne fa na adwodwo obi deɛ asɔ ne ti ɛnɛ na no wɔntimi nyɛ dɛ ɛnkasa saa afo no nyinaa mema mo ɛyɛ 3 weeks 21 days oba memu adura kwa akɔno anoma oba bɛpagya oba bɛsɔle ayɛ dɛ agyina ama wahunu sɛ nubra ne hama na ahoɔden so yɛ dɛ ɛwom enti sɛ stroke ɛna ɛhawa bɔmmɔden na yɛ dɛ ɛbra saa so na wɔto ase ɛna ɛtwe wɔ sisi ɛna ɛyɛ wo ya wontimi nkoto wontimi nsɔle obi sisi ne sabi kafra kyɛ akyea nantea ho yɛ dɛ ayɛ ne dene bɔmmɔden na bla ABA Herbal Clinic yɛbɛmu wadura mo akɔno anoma ɛbɛsiesie wama aso ho ayɛ dɛ atɔwa ɛkwa ɛnyɛ dɛ ɛma biem woyɛ bɛma wabɔ adabridwo woyɛ bɛma kodwotɔ woyɛ bɛma wontimi nyɛ bibia wokɔ baako anu ano no wontimi nyɛ dɛ ɛnkɔ biem woso tumini ka ne bra ABA Herbal Clinic ma yɛ mampa wa wode kɔfla kube nsuo na ayɛ dɛ anom wokɔ akɔfra aduane ayɛ dɛ adi mewɔ nubena wokɔ akɔno a wokɔhyɛ ndido anom a ɛbɛsiesie wama so agyina wo naso bosome ɛne na awɔtwe mmienu pɛpɛɛpɛ enti woyɛ bɛma na woda fom tima tumirika na ne APA Herbal Clinic ɛnya nkitahodie na bɛgye yɛ mampa wa ne bi naso yɛ dɛ ɛkɔ yusu me numbers ni nie woso wobɛtumi afrɛ na deɛ wonte aseɛ bia no wayɛ dɛ wabisa number no ɛyɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 ɛna 0502 81 21 61 0502 81 21
61 numbers ni nyina ɛyɛ WhatsApp tie ni ye ABA Herbal Clinic yɛsɛ yɛsɛ woba ade a bɛdi kan ya ne sɛ wobɛgye wo card no ɛyɛ 50 cedis sɛ wogye card ni wi a ansa na doctor aba bɛhwɛw na ansa na doctor bɛhwɛw no yɛwɔ sɛbi kafra tie ni ye pa yɛwɔ mfidie a ɛbɛhwehwɛ wo nipadua mu ayɛ dɛ ɛde ama wo nipadua nim no afidie bi a ɛhinta yadeɛ bi a ɛhinta wɔ nipadua nim yadeɛ bi a ɛsie obi afidie no bɛyɛ dɛ ɛbɛda na di akyerɛ wo nkyerɛkyerɛ wɔ so wɔde ma bi a wɔde ayɛ dɛ wɔde ama wo ɛyɛ firi a yɛnyɛ dɛ yɛnyɛ wo hwee saa nso na wowie a wɔbɛhu doctor na doctor ayɛ dɛ ahwɛ wo sɛ yɛhwɛ wo a nnuro a yɛde bɛma wo no saa nnuro no na yɛgyina so ayɛ dɛ akyagye wo na nokora yɛ mu akonya sɛ wobɛtua mu fa anankyɛ mu mmiɛnsa ɛmu deɛ wo a wobɛnya no ne woatua yɛ dɛ ato aseɛ ne yɛ mo waduro no akɔ dɛ akɔ yusu na wokɔ starte aduro no a improvement ɛbɛba nsesɛn ɛbɛba no woana bɛtum nika saa yɛ dɛ aba ɛnyɛ APA Herbal Clinic a baabia ne hɔ a bɛyɛ dɛ wobɛnya ne saa ɛnti baabi biala wo a woteme nka baabi biala wo a wotie me bɔ mmɔden ne APA Herbal Clinic ɛnyɛ nkitahodeɛ no atwerɛ di ampo Onyankopɔn ɔmfam so no ayaresa ne fa hodeɛ nyɛ dɛ ɛnyɛ wo dea ebi a wotie me wo deɛ ne yɛ cataract ɛtɛ dabi a meka ɛtɛ no yɛwɔ mu ahodoɔ mmienu yɛwɔ deɛ pie ani nim na yɛwɔ deɛ pie ani ne so wakɔ hospital doctor sɛ ɛyɛ ɛtɛ na apie w'ani nim ɛwɔ akyiri wɔyɛ ho hwɛnyɛ dɛ ɛnyɛ yie bɔ mmɔden na bra sɛ woba ABA Herbal na yɛhwehwɛ mu ma yɛhunu sɛ ɛyɛ ɛtɛ na apie w'ani nim a mɛmu waduro ama de kɔfrɛ aduane adi a ɛba bɛyi ɛtɛ no apie ani ne so na ne afiri so ama ani na yɛ dɛ ate saa so na osu wotie me ɛtɛ no asi w'ani ne so ɛne w'ani batuntum yɛnhunu amama fita na agye w'ani ne so yɛ dɛ afa usuro operation bra ABA Herbal Clinic yɛbɛmu waduro ama de kɔfrɛ aduane adi a ɛba bɛnane ɛtɛ no afiri ani ne so ama so ho ayɛ dɛ atɔwa ɛkwa ɛnyɛ dɛ ɛmma biem ɛdi sɛ yɛ ɛtɛ ɛnko ade a bɔmmɔden ne ABA Herbal Clinic ɛnya nkitahodie ebi a wotie me wante yɛ nka ntɛm w'ani no yakɔ akɔyɛ no operation ɛnɛ yadeɛ no asa yɛ dɛ aba biem dabi a meka me sɛ yadeɛ no ɛyɛ ani yadeɛ so nyɛ ani yadeɛ ɛyɛ tirim yadeɛ panimfoɔ se ani bɔ a ɛkɔ tirim ɛti w'ani no bonkum ka ɛnkyerɛ nifa so yɛ dɛ aka na yadeɛ no wɔ tire nim sɛ woanyɛ aduru ɛbɛyɛ tire no mu adwuma a biribia no hɔ abɛyɛ na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ yie yadeɛ no wɔ tire nim sɛ wokɔyi ani no kɔsiesie na asade bɛto tire no mu a dabi a meka sɛ ɛte sɛ wɔyi prɛko afiri atekyema bɛdwa no na asade no akɔtɔ tekyena no fina na ɔbɛsa yɛ dɛ adɔre yadeɛ no wɔ tire no mu sɛ wonya aduru ɛbɛyɛ tire no mu yɛ dɛ adwuma ɛno na ABA Herbal makeka nubra ne hama nkohine ne abena bom ayɛ no adusam sɛ bɛgye kɔfrɛ aduane na yɛ dɛ edi ɛmɛyɛ nipadua no mu adwuma ɛmɛsiesie tire nim ɛmmerɛ ani no so mɛhoro so ma ani no nyɛ dɛn ɛnte saa so na wo so wohwɛ me wodeɛ no ɛyɛ glaucoma dabi a meka me sɛ glaucoma no akamfoɔ frɛ no hintafraeɛ ɛyɛ yade a ɛhinta ɛsie nipa da koro pɛ no a bɛsɛ w'ani ayɛ dɛn ɛde ama wo ɛnɛ nipa bebree aka dɛm mpanimfoɔ ne nkura bebree ɛntumi mpia abɔnte because of glaucoma ne nyinaa ne sɛ akwasi buroni sɛ ano nyɛ dɛn ɛni aduro ABA Herbal mema ɔnya ho nteaseɛ sɛ twɛdi ampo Onyankopɔn nim sɛ yadeɛ bata nipadua no ho no ɛno nti na wɔde aba no yɛ dɛ ɛmaayɛ sɛ yɛni aba no nyɛ fa ahan no nyɛ dɛ ɛnsa yadeɛ ɛti da bi a meka me sɛ yadeɛ bi wɔ hɔ na wonya nyaano aduro a mɛnkɔndɛme ɛnka sɛ yadeɛ na no nyɛ dɛ ɛni aduro ɛkwa bɛ na glaucoma no fa so yɛ dɛ ɛba buroni na ne ma yɛnya nkyerɛmu nya nteaseɛ sɛ ɛyɛ entini na da tire nim na saa entini no ɛna ma yɛni ne yɛadwene nya nkitahodie saa entini no pressure ɛba so a ɛne kɔfa saa yadeɛ glaucoma no yɛ dɛ ɛde ba na ɛnam sɛ entini da tire nim wobɛyɛ da ahoro ani ne so a na wasɔ so ama akɔtire nim akɔyɛ mu adwuma ɛnyɛ yie ɛno nti na akwasi buroni si ano ɛni aduro wei nti na ama ABA Herbal maso yɛ menyɛ wɔ operation menhyɛ wɔ ahwɛniwa memfa do nyɛ dɛn ɛngu w'ani so no because yadeɛ no wɔ tire nim ɛdeɛ a wɔ sɛ wonya aduro bɛyɛ tire no mu yɛ dɛn adwuma ɛno na da bia mede kanea hyɛ de yɛmfa to ho sɛ kanea hyɛ sɛ fi ana esum bam a yɛpepam ne nyɛ dɛn yɛmpepa ho kanea hyɛ no sɛ fi ana esum bam na de adeɛ bonsu abɛpa hyɛ de ne ho a still sɛ fi ana esum na yɛ dɛn ɛwom ba de adeɛ bonsu abɛpa hyɛ de ne inside a woso a ɛbright na ɛhyerɛn sɛ da bia meka sɛ trɛ ne se yɛn so kanea mfa nsim paase ana kodo ase ne sika ne adua so na ahyerɛn ama obia no nipadua ne kanea ɛne ani eti Matthew sɛ ntenase mu ani tam nyɛ sɛ nipadua ne nya mfasoɔ bi anyɛ dɛn ɛmfiri so wowu nti na twɛde apɔ Onyankopɔn de ABA Herbal efiri bono aba bepie ɔman mu asantema mu ha a wɔnam yɛ so ɛgye wafiri w'ani fra yadeɛ eti sɛ yɛ glaucoma bɔmmɔden ne bra ɛwɔ hɔ a na wotiri paio
uti fatimi dwa se ho ana ko ho ana aba obi ho ana sum ye ni hu se de nikanika edede no obi asum da bia se de nsuo giram no ho ana ko ho ana aba obi tirim tutu no afi krotimi fantu ni tirim no ayede wanunum tumirika na ni ABA Herbal Clinic enyan kitahode na awurade mfre so no onye den omo yenuro no ode ko fra aduane na ayede adi anase wo bekọ akono ayede anom eno beboa aba ahoɔden pa wonsa ayede aka ena enuane nuro a ahoɔden bi a woyɛ nubra ne yɛ hahama mu no ɛda so yɛ den ewom enti nuro no ɛyɛ n'adwuma yɛ den entem ɛda obɛhyɛ ase na ɛduro no bɛhyɛ ase yɛ n'adwuma aburo so 3 days wobɛhu sisaye akyekura 2 weeks so de adanse ɛbɛyɛ den ɛbɛba edwa bibiala a wo a wo hwɛ me bibiala wo a wutie me hyɛne nso sɛ dɔma ahinkuro ɛna aso ɛkɛse no ɛwɔ yɛwɔ brada dwom apia kubi coast na kyerɛ opɛ ɛne yɛwɔ ɛwɔ dɔma enti sɛ owɔ bono a na ɔde wani akyerɛ dɔma ahinkuro saa so na obɛkuma se a yɛwɔ kwada so edwuna se market n'akyi hɔ a ɛne yɛwɔ ɛwɔ kuma se ɛna wɔn a wɔwɔ ahafone ne mpatamu no okuada ne yɛwɔ da bia metena se wɔ yɛ Genesis FM a ɛwɔ ɛyɛ gɔso saa so na baabie ni efiada ne efiada bia metena se wɔ adehye FM premises wa je number no osu betimi afrɛ na de wonti ase no wayɛ dɛ wobisa ne tu anamo na yɛ dɛ ɛbra number no ɛyɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 voda no ɛyɛ 0502 81 21 61 0502 81 21 61 ebia heba ye number no osu betimi afrɛ na de wonti ase no wabisa yade bia ye okrankro yade bia wodi akyinkyina wunya no aduro no tumirika na bra na awurade mfo yeso no onye dɛ ɔmoa onyame nsa nye ti ase anye dɛ enso ogye ebia heba wagye me so se onyame nsa ye dɛ ewom awurade nyankopɔ enka ho na wɔno moa ɔnhwɛ oso ɛwɔ abra ho ma asɛm amen black ya bai wa trase na ke ka unsem ye na de wa wo tutu unsem na twetwene ba bi no emi hu wasem no ni so ye to asem twetwene ba bi ni ena asem no se aye de mamba choni na ne se sisi anu mama wakwa akwale wo sehwi no aside kura bi ase wo mama asa akwale be foforo bi e o sehwi kuro be so minim de ba wa class o fle kra enko ena m papa no so se me de basabasa beba efie oni ntino menko wo papa sa wo de basabasa beba fie ho efie be se kuma se ba bi one ne yerete no ba chan enti ko he o se me san kon zima no hanso me ko a school na chese me ntumi nko ada na ntumi nko se mama ni wo papa nso ni obi anhwe me na wona nani ho ba cheda abi na no se konzema no ha zema ba ha dan ho ma ana wasi dan ho ha kwa betu ba cheda abi to se nka enzema no kotena he onye wanka o discan na mam lord first me nko o ma o say 2.2 da bay Monday na kwai mamba chem sumpese mkusku na papa wo sabe ni kwati na sini mu ba oti ase wo nwui na yira gye na boso so mpese obeba ni fie etu oti kumasi he ya no so anu mpese obeko wonu se kwanzema aye de ne be ne sa jiro ko so cha wefe because asabo de mementi ase mwanya papa no e bia na wo yakra bone enso ani wo de waba no papa friends say oso papa friends say hello frane freka kukuro no wakati no fre no so watese o radio so na wo ya kwala boni ana ko fi ode na akoya o so mpesa ode basabasa beba ni mamba chama anya hwe wa anya hwe ba chara na me yire se wo nya woni fie na yire ndi asmo kan se mi wie school na nka wo se me ye pagina bi ye na no mama untra no yempa dwuma ni bi ma we ena m kaka chem papa se me ba no o mo ka chem se man bi ka so begina hello yeah eja ka kuma he yeah
Your friend Oheneni me adwuma on Sompa TV so pacho bibi aboko. Boko. Wo ba ne abai wa friend Sarah. Solo What the assembly abetu ani mu adwuma mu awie yi. Say Mr. ne maame agya ya wale akotena say hwi wale. Agya wo so na wo ba no no. Wo ba wo fie wo so awale ne wo yera wo nkola. Say see a wo si wotena fie wo de basabasa ye beba wo fie. Etu ama ne lori fese won konzema. Osinzema wo so a wo no obi ani ho. Oni na na bia ho. Oni obi a ho opese okọ school. Eti ya no ye nte ase. Eni so ada wo ma ye fra wi sesabe. Papa owo ne bate asede a. Ye no ade ne betimi aye. Eti wada wo ma akola yi wo ba. Wan hwe ya wasi abonti akofa. De ensese wo fa. Eni se ye de afra wi. Hello. Mpacho wo se yan fa. Sompa TV so. Sompa TV. Ane, obani titi. Mpacho mo oburo no be so. Ya wa hwa. Ehwa. Ane. Inti wa mo chance si a. What TV issue say a what here nisuo. So akura no kwa I say ya de kwa akura born school. Adenti. When we are there. O ti mi nche wo ma me agya ware akwafa be ma foforo. Ahyase no me ka kire o ma Mr. Munam ni patu. Me gemu nyina me heba doctor mani na heba me wo tabuom. Me wo tabuom se sia. Ana maame na amfa nkwara mienu na amfa maame. Me mama ma hwe baako be na baako na wo mu no de ne maame ana ye hwe ni school o takrade. So ana gari we maame na ntumi ahwe no one nam okwa ha na okwa ha. Be ma okwa no wanzema kekam no. One na tira ya no waja akora na ma be na no. Ama be ma no posa one ne da akora no obeka kira me se be ma no oso ope no ena wadwane nti oba me che na me so yo se wo ma me ahwe no abade a ene e bra ya jo wa watu oba me che tabuo mu ha be se 1 week ni ma me ne ka me yire ka che se e wo se unya adwuma bi na wo so oye enu anu no wo se ontena obako ena makwaduro nti ontina obeko ana me say obeko say oba say no mo say o result my na result ni bad ya do beko school fa wo bet you akwu ni made yo afi de akora no ya woni ya say obeko sa wo pa fa so okọ say okọ pa adwuma na say akora bone na yo adan tira ha na ye ko school a wo say wo ko ontene Ejana ma me nua no wani Papa tie me we de enye problem bia wo se won ka se won kwa ye de be mai akola ba ko no de na ba fie eno ano no o akola ba obedwa no ntra me na sem na wa na fa da bia me won be mani ha obe na ni baje obe fa nti na wo hye da so okọ mantisa na se ye dia kra ne brɛ so ase won tra dia ne ma me no wa ha o de me ma mo ne nkasa o akola ba ne pa o ne o ma hello madam me pa ta akola yi wo se wo ba wa ne papa ma ni sika kra ko yi ni ti wo ne wo ku pon wo dem sa da na wo matiri nuafu no ama wa ko yi ni ba yi ti eti wo mpana sem sa na wo ka akwa sa no ka hu she madam me se wo ani die me ha me timi nya nipa boni ni o me nya nipa boni ni me hwe bia ba so ka me die ho ono ani ba boy no ono ani nu boy no me timi de ne kwa school me ko yi ska bag am de ne kwa school na me ya man se akwa no otiri ma me nua nchen otiri nchen no na also de kokko na ayi so no na me se na wo de umpa adwuma nan umpa juma ade ti no be yesa na kakra ozo no omo kana ni masam o kana ni masam na ni buafu enti wo hu bementi anya de be kana ni masam ne maame a o tete no maame na akọkọ be ma bọbọ no waja agba ne life ama no enti akra na nya se me mpena sam o anya se me mpena sam me do no se me ba ada ba bisa no me so ba ko school nti ma wo to nyama bia
medin baka ho school na me say o papa kro enso aye Valentine ono wo ba no aye wo chuchu ba nti na so ma no ha go de wo chuchu nti bo ya agro me ni di o ya agro keke na me ni di po akwani for bufu aduane po wandi enti ade ti na ka je say na wo to na o say o kwa no be kasanim wonu akalari so onu mpen kasanim na o ka se na ni ma ni buba fu nti o pene won ko ha ni dan ye enti ono wo hu be ma ahu na de o siti nara ninya ni ma mi ni oni wo bogo soro kwa ko asa kwa ni baba o to meja o bo sa be ma fa no ona kwa trata e wi address tax dim not na ba property na what them into nya kwa papa wodi agora o be se me papa ni antan awo ni mi abo me na me tis ka me de show school o be se na o be ka tro wo asa no yanka wani ma ye kamani mama no ne ba no kra ka tla me ze ni mama wo to tie wo ba wo fa snap ni bodua wo ye virgin ba cheda wo nye virgin ba cha ye di me bo a e mana ko na wo ne chempra no timi show school ba cha no sense na me nye ska nko school papa no my friend class on send me ska gro si da bi on to me hwe me kan on sense mama am family ya bi ba me o ka say on your right on say I just dey go kwa nkra mienu mama ne ka ja say ba hwa akora no ni ne ya fa be ma no Sompa ja ya ko papa wonya ko papa kura nya ko papa madam ye ne ye de ne ba fie o me madam me da ameti akwanda o siti no me de me to owole maame o fa no koma onkole maame ho ono tu ko da be mechi o tu ko da be mechi be ma so de se wonya akwala mama ko tina be ma onya kura akura to me campaign for some say no but me ko me ba na ni me say didi na assembly oba ye kan inti tra say o say on tra okwa me tia no me ma no me tia wa wo ye mistake am tia wo say wo ma tete no ma nyene no ma me no wo ma di me ma wonya akura keto onya kuta oya cho mama na kasa sa akora no ti wo ba no so onye ye wo tia na onye ye tete wo be ka tete wo bless sia wo kele ni ma so tete ni bubafu mi so bia ni bubafu dia me de ma sa me kan asem ti ono za kwa fa so be ono wo ba to ne dia ono kasa on fa so fa pa ni bele ni sa wo be kwa o se twe wo be kwa fa phone ma papa no na me ne nkasa okay mate why so pa e no de akwa ya papa aya ko papa kura u di agbo be se nyama bebre kola o tuni dawe o papa we what the man in there akwa ni de o no ka da me me hello ja se akra ni ya nyendai na ni pa o ti menchen me pamo me se me do ba ko school wo bu afu se me ma oska won tena ha ana me dis kana ma me se wo ko ma me nchen no no ni baby ana ma me wo he wo ni baby ama me wo mampa chada abi wo so ni baby ama me wo akora pone ankasa ni se champo brem na ma me no papa ti ase di me no ko ti letri so ma me da ase kola se bi wa gu ni edi kan no me se me ka akore maame asem kakra maame no a ya wo akoda we say sof maame won sheda eni abadaye me say krehinke no eye ni de esen say obetete ne ma ahwe ne maame ye keka ne kuku bia ya ewo no so enti no ontimi en control ne ho ne kuku ba enya asem ketwa na be ma ho na sebe sof maame wa mbro ho ase na ne na ntra wono betra enti na wo kane ekro no wo ko to so wo ja abaye yi e wo ho no na step father no so nim say akora we say wo gumema so atwempra at the age of 17 enu tia wono so ye bold ti bi ka tene so wono so open no fi say wo mu se ne ba no empra na wo twe akora yi wono na num wono aka se wo twempra what you say enti no so wo yes ha de we say ya wo yes ha de we say ya won say wo ka sa ne wo twa woni na jai
War Casano, no jump to say, and I SHS and the school fees near the SHS, your school fees. Now somebody go one laughing was a JHS. Basa, it's of mammy. I didn't need to one, he said. Ne mammy moment as I said, he said, oh, Trump paper pencil, where you might come, what can a Jumaya warrior, where you are responsible. I could be so painting a black, and mammy momono, or qua obeting at Tiano, never be a come. Now, papa, so I shall simple. Ne mammy, we papa with you. Me my mammy calling team, me woman how. Na yami anim ni sa maami oti awade ase ono no ontimi nye ne 90 nye ne china because standard akra we gina no akra we ba ye me shedan ni di nkomo bi na wotie ne nkomom ne nkasa ye mu a watwen mpena baako mienu miensa wafa mpena maako 3 wadeti 3 ya mi amisi hai mi hunu bi da enu nti no sakura we dien pa na obetimi ene ema musa no because the way I know can say na me pese me hunu say wasoro wafa be ma pen na wa conclude so wafa be ma pen ne ba akunya miensa ene sa abortion kra wa ye bi so enti akura we etimi nanti free baby a wananti afri abedru kumase ha ekokoda kejeti o se he e de asemba betena ha ama watimi ehunu baby a papa wakọ yaje ofe so mami kasa yem cross wadi dwa krampo a wono madwene mu nkomo de wuko school sika samfa ho bɛn moni ya wo resource aba wura o resource aba ne ba ne cafe fiwa usa woni akwa eba ne sen na akwala no kra bɛka wasem sa hare na woncho na wontwan e ma resource ne ma en what is about it me na do go school. Oh, they say no ho nyame se enka no kure nkwala na generation bi na aba na ya chese yentimi ntete omo aye nkwala na aba na nkasa no minim gise maame no wo hyeda dane ho ayo Mike Tyson e wo fie nya se ombeje wo nsem ebi ni sister ya oba betena hey mani na he ba ye me client minim ne pa asam na aba no ya no afaye ena yetimi aso asem no because okotena ba bi na ka asem we ya kasa mere nke fie eja kra eden edum wo enti no about time for no bia yawo me pa cho wawo na se wuja wade na wo kwa fa wade fa ko fa wo handbag se o moto bro fa wade na fa ko so wo ukun a wo waja wade kwa bi so no sheda ede na ma na wade na wa hwe maame ne mpe pressure won't pet pressure but an no way you who afrim no aye single ne ehunu se wo ba wiase wonko ware wonwe na yetietia enko ba se beba ni sei na ba besi ya na yakasa na mfifire tie na yedi ho aplanke saa enti ma sane a wo kan social welfare for property gisi ye de kwakogya omo na wo mo eye yi because se e okofie kura mo a sa papa no we to be hwani mi to be hwani de yanka sani eduwa no ma hunu sani on beka no eni pa ball bia no aye kwoto na twen so asemu nti no madam dia wo ye no mesire uja nya sa ba bi social welfare okra wo ne madam kra be kwa kwoto no ebenya asema me yapam bra ho ase na obi nhwo na ohunu mobo no mpagya wo kra ya sa so ni made na obi mpagya ho nsi ye na dia wo ye no de obi a wo ma party kuma si ya djuma yan kamani masem to da doctors na bra paka say manedi medasi pi nyame onhira manedi enne papa na kasa yie pa ena no de wan kasa yie nya na no asem so na de kasa na no wan kasa yie na yen ka bibi nkyira akodai manedi akra ne akra bone me de pass work o ya akra bone ankasa asoro o hwe akra no nkomudi a ho edimi okamba akwa na mapie said me in common malady akrani akrabone yenka no kra nkyere no malady akoda wo watimi afroka se wo behwe papa na ne ho ya menwa kakra wo you busa na number kra na opeti oma hunu so oni akire wo se me wo ne nkomo no ne papa ne kaso ya kra bone ne nkomo no ensisi so ema wo hunu ade potia so o ma wo hunu ade potia opese woye malady abata bi enhwe ne mayie teacher akra yi mame malady se mi nsuro na make am mame onye batai
de wa wo we no do awo abebe akoda ye ote yi akotra sa hwi ware no onya bad time malady eya wo no na mi say wa hu bi keke malady ye no ne sei ana amen wote awade ase say ye mpra wade o so ye wo ho ade o ne na wo mienu papa yi say ontim no ware bi o de fa nkra ne mienu ma no no yo wo si da bi me for ba no e na nsem na me yo ba ntimi for ba na be ma so fa be ma ana papa nse mate wo fa akoda ye na de na kwa kopiem wo de na kwa kopiem wo your sister father no so no no de ye friend no wo ka chense be friend hello friend hello ejama hey yeah na wo te say ato ye huanu yo unu makola e friend Sarah yeah osena ne uwale ne maame e pacho ai me bela ne ware no wo brother ne ware no wo brother ne ware no hey wo papa nua ne wo papa nua hey anabram malady enti sa maame na owo sa akola we no malady na obi hwe obi ba e wo se maame no ba bi owo bia no obeji ne bayi no okohwe no maame na makoda na sei akora no se wa pro wo ye ne hwe anya yie eti awofo na wo se o mutete wo mo ba no na so omdi ne besi ba bi ya omdi na si ba bi ye malady akola ye nka wani mu asem ye ka wani mu asem na obu afu sabi so obi mpokura na so no betena malady se ne wo kobo no anase okwaji ne kunu e se akola 17 years na wafa mema miensa ene o matwempena Africa so obakumase abepa adwuma malady wonni ba bi tie ye fe photomantos ye tukwai ofiri ne bae no ukro ba bi afiri ba ne he enzima kekam western region Africa so obepa mase na bedru kumase a wabisa fan wahu ba bi papa wo tina fie ni ye hwewa wo si da bi da mi ankasa de ye nkamani mu asem waji case ka so obekọ malady akoda ba bi a ne papa wo bia no onhwe no mfa ne koma ne maame no e wo safi malady we nya fe na ye be kasa bebrebe akola wo ti se no malady ye ntimi eni na asem no emfa ne nkosavi safi kwa tente ho na de ukọ e wo so ohunu ba bi a ne papa wo ene ne maame wo no onko aye adwuma ti sei heba doctor ebetimi ahwew betimi ahwew wasesa ne ma otidi enti osimi tra biem na me ma beta TV so am ko nti atwetwe malady nti akoda we ne de me ma me nsa no ma ja mpratwe ai asese wudi usujare sei sese wodi sujwa malady akoda wati sese a wo ya bai em se ne ho kire ne papa opekon ya tia hwim no wanya kwa akoya ne niema opeso ye na afi wode ne na bai wode ne nam ye o be kire yenye ne oni dai abechiri ya hwe na se yenye ne ho ade ma ne prekode a onena koda woman of faith ye ko akobo mpaye yankosisi Oheneni Adazoa Ii treaty to safre men nyina enyasem ketwa 23rd August ampaye bedwa na woche ye piem tachiman Techima community center enyi to asem no se brabehwe John 1:46 ye ko akasa for the apostle general Moiso say odi for pa na fikat kis vido for sutebre obekanya miasa adum to for adumba for obeto dwon Audrey also be good na feminista IB obabe bonyo ebebo edwuma du sana de ne de wache sei e pa chew e de siso ye hu ase bibi ye hu me pa chew bishop na free apemprande afie ni ho o si de odi bebe bia de odi to nsa odi to de odi hye waso ebo ne so da fam ye nyina fie ni nkire ho one stamp o silver and o gold 0598585219 Lawson about center delay my capsules or the Lawson local yen ko gibi Lawson delay ebeboa yen Lawson about me ye ko gibi sesi e nsaya de ebeko be ma wa ye mere ni nyina be free ho o si ba bi e to na dro to adro ubenya bi ato 0242133577 midima fu se wani amawo Dr. Time da so oji ne hu die nti obetwa brato yade so ade a wambodi no eye eno nche se onsa ye wabu akwa agogo ye ko ho 0244774282 Express Group ye kwa brochiri ne ye obeko Canada ye ko suade New Zealand ye ko pesika Germany ye nko sisi ye Australia obehwe UK age visa what you ticket e dia mawo 055282
227787 Tabita. Eya sabia sonko. Yedi abrofudro. Eni abibidro. Yedi adwuma. Nti yade ni dwane. 10. Yedi ani kire ho. Ojo son 10. Kono ohwe wo. When your infections. Ebe free ho. Ayemukro. Ebe ko. Sisi mushisho. Ye ko ho sisi ye. Wa mojo da ban. Cindy Junction ho. 0202 347 OCP Ghana. Akuafo nsori nsuo na tutoi. Udu ato so de. Fa bi guso. Eniema ntete wo. Na nso doso. Emfa emma 055-909-437. Me pacho ini liver say what the apostle odi jabidie. Ye kwa jibi. No dey herbal toothpaste in swaba. Ebe boa wo. Me pacho ye wo natural charcoal. Kwa jibi. Lemon, mint and zinc. Ni nyina be boa wo. Be you say asin konkone na. Ama asia ye fita. Sana 3A Herbal Center. Doctor wo ya de se. Ono eno di 3 ko. Kwa jibi. Usisi ya wo ya. Ebe boa wo. Ayamutim. Koko master. Pacho be tunu kra. 0546107107 Leicester Ghana amwase o amwase so betu amwana nti don hwedu no na wo bra ko na ko jibi a ho nsei ebeso som akese pa ama ho to enketwa ko jibi eni adantem na muwa 0501390337 Piwak eye 3p garlic mixture ko na ko jibi eye toa ehwehwe pai tini yakoko ko jibi oso wa fry kutu eye 3p sano na tai otititi eye 3p eye ma hye so a eye 3p ebusuan chemfa ifie bia mu hia bi 0248928824 Kenjen eye nsukrojen me pa chaw obeye yie ko jibi obetopono eye kama eye alkaline ewom bebre ye obrema UGC abusu ho Safoni road ye ko jibi abarutu nkwanta ewo ho 0241449191 grow fine ube grow fine doctor so moja so ate eye grow fine okete so awonna eye grow fine why emre wo mpem eye grow fine chima ni basa eye grow fine media nani asai eye grow fine why de awie na ahoto ni nyina grow fine wa wona pese opi abonten eye grow fine moja dro papa ye de ye ne aye koko ene de aye eye digital about center ye ne de aba ishia ye ka na bonten no akotobi 0244596532 na abram pafesi eti maladi medisi no akodai wo se ne ma be fa no kokohwe no se de wasa akodai poto ne de ono an wo se ofa no no okotete no maladi we obie ne obetimi atete akola we amna yiyi akola ye ntimi nka nanimu asem wasai ye ka wanimu asem na obu afu amu na tum se de nsuo beto de ne maame na onko mu na nkyere no ne maame nwu ne papa nwu no mote ase de maame no ba bia akwan bia so awura so ofre wo so na afre no pekwan abefa so abehunu savi ba bi owo ne ko maame ho se wo papa onka so onhwe wo se oje wo ko fie na ade abufu apie no ebia na school fees ni de obedie de obema ne na se oje watena fie no no so na wade abegu de enya de ono so ai na so obehwe no obeso so sa ne ma no so eti maame enei utie de a wo se ene ma nso na je oba no na hwe no tiawa okoto na de wache me ya ready ayi TV so anante facha me a me do fo ye na awrade ase na wo ye na re ohoda na nso penku biom obode nyame e de ye nkwa ache ye nti ya de na se wo kwaso nkoso ene ye tena si apodi ho asam ne ye beka we eye adusa heba mesha we nso so eye adusa heba capsules adusa heba mesha de adusa heba capsules ye kanam na ne madance ye nie asam pait ya me do fo eye koko tete eye koko ye kase koko do wodwa so pa enne amanfo atu agusu a wo moto na moto ndudu mo pa edusa heba mesha ene edusa heba capsules na dodo no wani de edusa heba mesha ne capsules no seneti efe dodo no wani de edusa heba mesha ne capsules wonye pa edi entia eno nko ne koko ne sisi ade do wodwa so a abiri mo wono ma enka wo ye wo koko no bebre wodwa so ne nso edusa de ubetimi anoma ko wadwuma enya afi na wo benuma kwase me kwatran sese mi beyi mi nsumu na demu ni nyina 24 hours na otifie adayi a mi betwa meto se be betwa otu atwa wonsu nyina wonsu nyina bewe wo sese na manuma fase do ti da bia wono me beka ho ne kesa asem ya ba wono madusa heba mesha ne kasesa ba bia koko wo biara ebeye fi wa ma wato mika obi koko ne woni tirim enti the respiratory system ni na ye infections enti ama edenka na abegya no sebe na nka ne woni trim enti wakasagu nipa so apampan ye di akire no untumi nyina no wakasagu nipa so apampan ye wo mu no koko no adane puni abeto ne trim
Kopedu say heba mission ne capsules no. Sa de ni nyina be free wo. Wo to nsuo no to capsules no ka ho. Wo hwie nsuo no kokwa tre ni 6. No yi to pa no mienu. Wo ice cream cup na bele cup no bia wonu say kuru na make na. Wo hwie ba ko a na de na to pa no mienu. Anopa ne anwum na anopa ne num fa ko adwuma. Ko ye adwuma. Ha enum trafie. Num le fa ko ye adwuma. Na sa wani sunu ana no me mame bi. Was yes pressure me mani so. Edi na otwe me na me koye yes cataract am so we. For ni magugu so. Ye be fra wani ama. Wo sha sese wonu medu sam me chane capsule so no. Pain ene so ate. Wo ko doctors man wani ne so ada o. O mitirim. Men kan kire o. Ka wan kan kire ne se. Wo kan kire wa mo kan kire ne se. Abi bi do be se o kidney nti wo se won kan se te. Won ka e se ni tirim. Ne de se na ho ato no na hia. Enti wo woni so yo wisi. Wo woni so yo wisi. Wo asen so ta woni so. Wo posa woni bebre. Wo kwa wo mini mu. Wo kwa ni mini mu no wo kwa ni mini mu no wo posa ni Kopedu san heba mesha. Wo memu heba shop, drugstore, license chemical shop bi e ben wo Ghana ha no. Wo bobure mo se Kopedu san heba mesha. Ne edu san heba ka sasa. Wo benya bi ato. Ebo no so de edafam. Ebo no edafam. Se de dura no odin no. Ene se de ebo no te. Obo ko abobo no say. Na eduru ma me ka se ne bo no ene se anya papa. Me se o, ye oni pe bo wa nyame woni mu. Ye oni pe bo so humobro woni mu. Enti wo ye eduru no aye ma ne bo nya denden de se nipa wodwa na wo ye. Wo ma ne bo ne ye denden de nipa ne ntimi ntwa a. Wo sa de hawo na habre nipa wo yare nso. Wo ko no wo yare yenye yie. Ebi a wo de wo kokko ne ye kan. Abegya sisi ade ano wo de chronic waist pain. Wo just ne mu ya wo ya emu hyehyew emu femfem wo emu tutu emu twumi emu ji hwehwehwehwe asoto asenti te sciatica no wo ne onyo ho wo nan kokko mu twetwe wankasa wo nan netifo na ye dududu wo de wo nsam nia na wo se atom wo kokko mu tiba ko betimi atutu anadwumu ni nyina Ewurade ye hu manfo mo papa ne nipa e mo bo Ewurade he me se Kopedu san heba me hye ni bi why ne capsules ni bi wo kuma ase na wo hwem ya wo ko Freddy Mens ho a ne duduo mu baako ebi wo ho Blessed Requa Samdora Epidan Heba Dani Heba Misty Heba Complainant Heba Oceans Chemist NS Chemist SAS Pharmacy Costa Pharmacy PFA Tafuni Road Junction baby eto andro bi have May Pharmacy Jal Pharmacy baby eto andro krobi ya wo so biara si eto andro ho nko ade ya wo se Kopedu san heba mesha ene edu san heba capsules wo pe ye kira kwaye wo kuma se so am magazine macro overhead na se kuma se macro ene ya overhead ya ba wo overhead na se wo no a overhead na se wo na we see overhead na se wo na filling station na wo nsa eni fashion wa na wo we see overhead na se pe filling station na eye go filling station na e wo overhead na se wura ho e wa na wo me ne wo kasa ya akosi se August be kwa wiye ye free health screening to betimi ato afa ho na ye de mfidi ahwehwe wo ntwi ahwe wo wi na to unro na wo kọ edu sa heba mesha ne capsules wo kọ nkran ya wo kan shi drug lane ebuto wo kọ repass ebi ho wo kọ haloseba ebi ho repass obi haloseba obi didi heba obi tinata heba shop across Ghana ba bi to do Ghana bia wo kọ ashama ya Widama Pharmacy ni ekus wo mu obi ho wo takwa na ahwem ya wo kọ wo asa ebi duro fie bi wo wo Mankesima Jeff wo bi ba bia be ko bi atakrade fo monko crisis the answer takrade monko crisis the answer and I say amen crisis the answer hold up on kakra amen so to bi wo kep ko so wo ko penna heba wo Coronation Junction penna heba Coronation Junction kramfo da no enhwe anim wo kep ko so fo monko menye bia to ba bia wo bia kro bia wo so biara obo wa ya mo ne kro de wo si bi ni wo ko tachi manya o man na himfie ne hwe anim wo ebi wo ana se ba bia adwomo kan na millimet hospital no wo no pharmacy na wo no banfo no ho no ebi wo ufura na ko Pentecost Junction wo no ebi wo kro bia wo so bia kusunya na ye New Town eni susu go didi enu hwe Kumasi ye free health screening e wo macro goal na wo goal na e wo overhead na some ye screening wo wo betimi aba na ya hwew so o mema sem wo fam wo prostate de bia na wo ne wonyo wo de bra
whatever fire so no show we fear to sack up someone ya twa won waste pain male vitality obi wa your ba no hu na so ma say we the male vitality the ba ntimi no oba betimi anom na we ye be ma na mre ye beto anasisi de koko ohona wa hu na cha na de mre ye bre ho enti ne atwe ho sa no yi capsules we tu hwiensuo ne tablespoon 6 faka ho nanum bom wonum wi akọ adwuma wo so wonam na ye ya no obi o wa the aged onyini kakra enti mo ne posa sentence na ne nkotodwe ade cha na chibira mo ne wonam twetwe no wo ne wonye chese ne wonam nyina afem no agiri hwire adro we ye de kokoro de so ye de wo ya ye de nsinkuro ye no be se du 9 yaka bomu ene ye twetwe nyina mu nsuo ne ye se adro we it's very powerful very powerful anu odiankasa koku ne yi kokobo aba wo transfer na wa hia woto eyi kokobo aba no medusa e ba mesha ne capsules koku ntwa otu se kokromotie no medusa e ba mesha ene ye system tag na koku na gugu ne ko se de ba sha atare mi kom kama yi wo se koku twetwe ko mo keten prekase twetwe ne kom twetwe ne ni ho twetwe ne mfno ho chese wo kura na wose afam no medusa me se ba pore I'm telling you what the normal to us be 1 month me do nko we die nim esane wakoto wo say baby akoko we die ni nyina ni beda fefe ye mo mo television no ye telephone number na screen ni no ye the number ko no aso betudwa wonti bibia sa wo de frɛ yen se wo kodi moja na no baby wa do to mama bro me no se mewu wa kwotolete moja sa na otwe miensa wo no do sa 3 days pay na etwa no wodi adanse just wo amko bleeding pass mo kwotolete moja wo no kwa de e ye ntete case wono mo ya obon se ekọ na mo amani su mu wisi pusa mani no okwa ni minimu no tititi na ho obu okwa ni kokọ no e de ahohene de bia nsu ka no ho na ne ho keka no na ne ho dwa no anya mfresh o ni nya na ye mfresh no do no ye kokọ mo keka de so ho de wonye kokọ no kisi wo hu se abetua ni padua mu ansa na ho se kokọ ho obu ho na wo ne system ni mu enso na wonim obi cross mama ye ni na ye die ni nti carbohydrates ne do so nti me kwa de mma kokọ ni nseme nti do sana de bia me no minum ntimi hu kokọ mu di mu da na kokọ nso ba so ya kankan de besi wuto no etimi tutu pan hu ne wonyo ho je telephone number no wonti bibia sa na wa frɛ wo be so be check your prostate wo be check your sugar wo be so ba na ye check your sexual function ma wo me masam from edafom ko dwo frɛ number no diabetes tete wa e be boa wo prostate nti wa dwo so sa hu ne wonye numbers ni ni 0500 110 115 0500 110 115 0500 110 115 0500 110 115 and 055 700 9824 055 700 9824 055 7009824 ubu nse meye ubu nse twetwesi ubu nse no bia to nka ye obefo nya agro obi kwa ne die tuntuntuntuntum ne nse buom nya krokrokrokrokrokrokrokro enya kura obi okwa make sen wo ye ye family planning ni ade ni bi o so contraceptive bi situation no wo ja ye no amonye irregular menses eba ne emechina bosumi we na aba mienu just e massa de wo pen wo suro akire nyaminti fibroid ebi nya odawate de atie kam ni nyina beba na hyehyew wo koto adusan heba mixture na wato adusan heba capsules wo yi capsules we tu a na wo hwie mixture no ice cream cup no ana se tablespoon ko kwatre no wo hwie 6 na de ka mo na wanom anopane anwumre obo ho ne mfie ko animu enti de bia company body pain sa wo bia wo te ne nchen a to bi ma ne nom oto a obeda pa ne widie no badwu ne ye ama wadra ama no wato no to bi ma ne nom obi abona dwumo person de bia chemical no benom edu me bia ma ho kwane for organic emra wo system num odu me bia we ye organic product emma side effect bia obetima kan ka Bible by the grace of God obetima kan ka Quran obu ho de bia na ni so femfem no asensuo ta ni so edusa heba mixture ne edusa heba capsules ene ye kan fo di ama wo wo sha sese wo no ma obo hu se de adu no na ho de sitie obi wo Johnson tentem ene no Johnson anajo tu Johnson be 66 kaka na so ko Johnson kaka na so ko Johnson ne be ma hu ne ye ne ya emu hyehye no ne be mu ye ne ya oba no be ma ne sia no wote yaw me se do ne tu ekuro enti oba ekuro beda wana mu a
bɛrima no hyia ma wɔte severe pain sɛbe wɔbɔ so kakra bi ano atwɔtɔ ɔbɔ so kakra bi ano atwɔtɔ na bɛde na ni gye aba fie ɔba papa kronkron ni ba awurade wo mu to mu feed your husband well with enough sex allow your husband to sex you ma wo kru kwan na woni wo hyia na ni ngye na sɛ ni gye ne bɛba a ɛyɛ dusa sɛ bɛrima ne num bie na ɔba ne num bie no na esiesie bɛrima ne ntimu na ɔba ne nso ekuro bi a wɔn ho biara no eyi na efi wɔsɛ busu libido no ama ahoɔden atumi aba na awurade afa yɛn so ɛyɛ ne saa wɔkyerɛ no yɛmra ne eguduro ho yɛ madansie nie wɔkyerɛ no wohyia yɛ a na ɔka du sɛ ba yɛbɛgye sɛ madansie nie enti gya sɛ wo bedware a yɛte fankyere gu nsuom wo bedware a yɛsi dwane nsuo hyɛ tutututu awon keka ne dɔɔso 0500 110115 0500 110115 ɛna 055 7009824 do ɔde yɛrɛ saba ne yɛrade wɔfa wo gyidie ne aduraba no so de yɛrɛ saba gyidi kɔtɔ na ayɛrɛ sama na wohyia adusan ɛbafoɔ na asa woka adusan ne agye so sɛ madansie ne God bless you more yɛda asɛm ami adusan so correct o wan kan ho asɛm o Tetelesta. Your area head. Your friend Apostle J. Walker's Nyami Sunday, Jana 39 years in ministry. That's will be out for the Kumayi Yamia Juma in for a year. I would oh, 39 years old. I can't fit. Name fear Gianai. Also, minimum. But I say that what here. When we are in some, I saw this our that the last time, when we are in some. You make what I say. Those got the last I got headed there. What? And to the middle of Sunday, because I didn't know. I didn't know. The Moss. The Moss. I